For you now, your mamma, so aquaba, in saying Yankopon Atom, or two for Adalmantino, and says I will be a hoye. A bre associated mediation quite to the Kenkan Me, the Ebremo, our Adum 106.3. Benya Facebook Live, now just say 106.3 Facebook, Benya, our honum. Let us say, I don't know, be a course come. Sabri. Na ya sinko nyade na nyasam ketwa shan akwa ana ababa bibia no ma ya de bro obi ndum ye kwaku adukumi etachiri so a ya de ebro de den sanso na me a otimi kan so me de awrade akwa boshe ba na osai bonsu beso matenase na chese enye asem ketwa kura de wamadwumadi ayede ayenika bibia ekoso na se de wotino se de ekoso no nyina no every top mind multimedia institute media school papa media school ya jatum ewo Ghana ene ewiase afana nyina ban radio and television ehu adwuma de a wakodale mu papa omo ewie school nyina no enye dwuma eye ma oba nkobi ma ne nante enha no ho o de fa no kobi frɛ no obɛhwɛ kama obi okobi ya de ne gye ban radio and television say oye TV so adwuma anase radio adwuma eno no obi a opese oye football commentary ni nyina mu no oye ho adwuma oye DJ ni nyina ho adwuma no oye marketing advertisement obeye say adwadie ho nimde ni nyina benye fi ho no bomodin an defo ni kire ho no ba no say de lenwe mu esiye wo TV no so atin no so a ni nyina mu o kire e wo ho no ba wie no na oye perfect pa je say odi mu a obenye bia obefa bia no obi abefro amonye adwuma ye say de si so camera mu kura e de etwa bibia no say de omu ya ni etwa ni nya no ni nyina behu bi ti bomodian ne fo ni kire ho ozogo junction carnation ho eno bomodian ne free top man 0244 022778 0244 022778 sabri 30% discount no or de maw admission no sisi egusu a amanfo ekoso efa fo nso befa bi forms no 50 Ghana pe na osetumi akabi nyame ehyaw se wajatum sabre me ka say Bureau of Ghana Languages for so na bo ma adwumade no koso e ba na ngoma a yede dwuma no a dodo ni nyina no wo mo na ye ho adwuma enti se watwe ngoma bi eye brofo ana se eye kasa bi ene Ghana kasa wodo ni nyina no ode kwa wo mbehwe ama wo asesia ama wo se do pese ni bi apese ode bi go CD so na audio ni nyina so mbe ama wo omuye bibia enti watwe wi a wode fakọ na onsi omunsesi enfama wo omehwemu atetene kama Bureau of Ghana Languages de free ene kuta Ghana eba no yoma de omna ehu adwuma papa fo ni kire ukoka ukudi janso 37 military hospital honum wono mu ene bo ho enti betumi afre omo 03027605552 030296929066761 wasabetumi akama meka wo se enwoma yedi edidwuma no edina da so ene brenya yimano osan to na otwere edito ho Bureau of Ghana Languages for ene tintimi a yedi bi ebrewen na meka wo se na wotwe a etwa mu no ehun se de bebe edu no brenya aya na adwene se opese otu kwan na okobo bra na ntikoseda anwumra ade echi dwada na brenya akono na okokra ne ofa obimpe okokra abena bekai ene awosere dia yen ofiri wo ho no okopani beka bi fie enso ekokra no ansa na brenya ebefiri beka bi efie ho akono beka bi etu no fu kakra se nti ho na edwenti ebehwe se efuto de man ebe adwuma na sen ene bewie brenya ene ho ne ebeto so ede afiri sabri na yetwen abadwafo no na omunya medu Facebook enso so said medical can Facebook live 106.3 na obenya ye honom sabri eye top man onimidifo eye atenase ye mano nana obanika se mu akwaba ya na honam tizeni adom eni ahweye yo onimonyam for Dominic aponsa ana otenenka no papa nana na wotwetwe mu no sede wanu ekoduye no ye nwem kakra na ye nana brenya de wabedi amani abene wabedi abene pa na oko na onse nana mesua ne o ma free brenya abraboy a oboy mu se ewiase no onse ohwe na wahase ebepem ni nyini mu a ai se ya hye ne ho nkomato se that's a boy obey ye nanso misusu se yedie bia na eni abakosem no sa yedie ne ntimi nyina eno nti na ensohwe ne nneoma eye brenya
fam nyina no me hu ni se eye abakosem a ese yen a yetie enwoma mu bia no ye de ye asua de se ewiase wontimi mmobra enye ye a unya broni beka se testimony efri se enioma a wo fam nyina no eye na bakosem a da ache obenya bia eren aka kire nchirima ene ne ma efri se obi a kono de ye wo no nanka ya hye ne ho nkom ato se obeye yie oyo hene oyo defo enso ne ho kire no onza amani kobusa neja ai ne wofa wafiri mu se na ofa obi a mo se beye adan na obi obeye pa hwemasetrem etinioma ekoso na brabo mu ene akwantu a opese okobo bre nyina ne yese sene beye a enko se asem na yaka to no hoso no zabi obedepende wo so but eso tu anamo wa brabo mu no oyere no ho pe ko nanim sene beye a ono nso so daachi obedi yie efise yese so wo hwe ase a na nya wa wie ya edai eno no because enioma wo famu ene nioma eba na setena mu nyina no se ya meme ne wa wutie mi a ebia nka abrabo no ya bambabu nanso eye brenya de wa pem ekọ nanim a se opeso wo hye na brabo kwantuo ese nti ene de be hu se baby a okọ no okọ akodu onuru dia na beto no wokwam sika opese wodi betu kwan obenya ka sika ni bi eye hwenti ade bi e de akwaba ene ne yebehunu se onya bi no onya ye no onya asai obetibi de na akoduru anase sei na bekọ akoto ne kwan mu anase emfane nkoduru enti ene ne yebehunu sa enuoma ni nyina na utwa obi a wotu kwan na woni sika ese wotu sika no so ade na wonya ye na chinchina apese no mpe biansa abrabo no ho I say onse se yeso tefa akwa wote wade yesu ena anoma ntu a obuada sa efri se opese obobra ko wanimu a me hu ni se ese wunya sika ansa no abobra na wate ba se onse untimi nya sika because we ase na e wono yeah untimi nya ne ewu panyina sa ahu de me chei enti no abrabo de se is a matter of determination and se wo plans uniska emo a aye etitiri wo Ghana man hanyina no nye obi a na hye abrabo na se no woska enye obi a na hye na kwantu ase no woska obi ho a obi a osere bus ena free ni krom de bankran but ene o shots bebre sa ebi obi ho obosia ena de free ni krom bank ede bank etiri sa wonim se bia wote baabi na obekọ wanim eho na wo yie die wo nkunim die wo nhira wo na wo so woniska nti wote ho a ene nana obi ene ho ane ho to no sebi omo so omo sika krampo no so omo ho kire na ka mpese wo a woni bie miame se ye ne sun kodo brumpo na kokoni kontofigu so ebuye na wa wo so di abre sabre de abusanfo moye ko ne enkohwe ene de no se de ye de eto so ne hwe se brenya kwa wokọ no okaka no afutuo no ebesisei na wokọ ebewiesei eno na ye hwe adom 16.3 Kenkan Me na wuti no meka wo se kosede bia no nonum pepepe enyum firim na ye de brew twumadi a edamfo a wei na adesua ebebo wa brabo nyina so ene Kenkan Me ye de wose sabre ye fanto so Kenkan Me, Kenkan Me. Kenkan Me, Kenkan Me. so eka ensempi eche brenya se ne beya obesan nansu brenya se mempe enyina fa ne ntoma ene ne ntade mienu bia wodi betu ne kwan no echekere no dukubim kwasiada anwumra ade echi dwada na brenya kono okokra ne ofo bi mpe
okokra abena bekai ene awosre diaye ofiri won ho no oko opani baka bi fie nso ekokra no ansa na benya ebefiri baka bi fie ho akono baka bi etu no fu kakra se meba wa hu wa mani hu na wabehu asase su ha nanso unhu enwie agida wawu empa bada nemum kokko wanim na se ebewie agi onyame nko ana onnim wokoi adwuma biala obenya aye no fa adwene ene boasoto na faye na ma wani enko hu eni wadwuma mu eni hadda eni mu nkunsuo so fa obuo eni die ema wo mpanifo ne obeka bia tie na ediso wodi ane se busum ewu ne wonyi wakatua asamba ko a yetai ekakire ende enamafo nanso wontie ene enamfo bebebe fa enamfo 70 na aboa okoto wanyi tire ne eye weyimu yina falabai ene se sebi emape ene asanom ene akwahwubla tantan meslow chisa eniamei ne yifi wa kwamukula ema ebi emato woda wofa onipa nka so otiase no otete wuyi enti besine menhu emfonsuo bia nanso sesie de wo finance bla ha akotena obikulo so akobo wo bela ye wo ankasa ohu ofutufu Kenkan Me mane wahu ewa ha nyina enye osuahunu emfama na fa adwene mede otwadi ampon totrobo nsu eja wo kwan onkyere wo kwan ne ekodu asomdwe mu yamenka ho na bi ne obeye bia ensie emfama yankopon hyirawo onka ho na onyɛ okase onhyira osem na bɛyɛ brempɔn ɛwɔ wiase mu efutu yachi no beka bi efa ensa eyi apaye esre brenya neja ene ne na saman se wonhwe brenya so na asemoni bi anto no ɛwɔ na kontum a wo ba betun mu osan esre onyinche ene ahunya ema brenya lole kwan enanante bre etia wode kɔ bebobra brenya ho sika nso enoso ahibia obetumi ede afa mfidie beye ahodoɔ enan ansa na wakodu bebobra wenti woye na adwene sɛ obefa wuramkwan bi so akofiri kirebi na ɛhɔdeɛ obenya lɔre tin akosi bebobra lɔre ka no enye ahibi nipa mum enta amfa saa bomu kwan yi so emu twia bɛsɛ akwansini aduasa na ɛsonso eyihu kwaye brento kesie bi ɛda ɔkwan mu hɔ a ɔkyerɛ sɛ emu yehu yie esen wo hianti brenya eprim na busɛ ɔbɛfa so akɔ anadwomu no nyinaa ɛnasei ankɔ brenya aniwam na kontua ɔba betuo no ho adwendwene ɛma ɛna korokoro ɛkyerɛ no ɛka ɔno nko a ankade akyi ama osim efom a obobɔ no mom en ɛha no kakra nanso abrofo dwuma a wokonya ayɛ ɛwɔ bobobra no ho adwendwene ɛhyɛ no den dwoda ahomachi akokɔ siko na brenya ɛnan sikwan so okura ne torch nti na ohunu ɛkwan mu animu ɛteteye no na watwa bɛyɛ akwansini miensa ɛnefa ofa enkura enketwa bebre ase wonam kokɔ ase ene kwaye munti na owia iredededa ebo no enka no wei ema ne nante no ekɔ ntentem oduru asuo bi hono otenase edi dokunu bi a ɛhyɛ ne nema no mu bi na obonsuo eguso ebo bɛyɛ sɛ no nan ene fa na wapre anche ena okotu ekura kituwa bi omane ekɔ ase ekoto akokora bi ene ne ba abrantewa bi sɛ odidi ofre brenya sɛ omedidi brenya eda wono mase
ɛde ne hiasɛm ɛto wɔn anim sɛ akora me ko tribi na so sane emre ne ko nti me hu ni sɛ me ndru ene na epom hanso minim ha bebia eno nti me seremoni diem senka mo bedom na mama bebia da asade chia mato ma kwantu iso we die mon dom me wai no nipa hiamwa Kenkan Me o Kenkan nano Me. ɛnsi kura ɛna akora no ɛsɔ no wɔ so sɛ nga hwehwɛ o baby ko jama wo free say me ya abofra bi na wa be di me ho agro nia owa aka no no ohunu sonsono a osoro sana nano obi besu ne niwa mu nesio egu me so ma ne ka makoma ema me de me dan ema ne demu se wenja me hwempo a emfama de kakra na me wono enko saa kwe efa hi pieye mantene nka ebesi nne ameno kasi ade chieye na mitu me dadie ene meni bra ensoja baako a aka midika odwira na anu ya ese fami kwa medusi me nye saa do ye satu ni biem ye no ani sei na ambe abrantie Kenkan Me o emboa Kenkan Me. ɛhɔra ɛna akora yi esi ne trase ɛto a ne fufudie no so brenya ɛhwɛ a akɔkora no ɛmboa no enti ɔdane wɔnom egyae na osi ne kwan so kɔe ɔnante ntɛntɛm sɛ ebia ɔbɛkɔ akoto akura foforo bi na wasoɛ ɛwase anaa wanto akura biara afei ohun sɛ wawura kwaye brenturo bi mu kwaye nasi ayɛ tum ɛte sɛ nea ade asa pɛ ɔkwan a ɔnam so no nso ɛyɛ hwɛahwɛ oyi ne tɔkye no ɛsɔre okoduru baabi no deɛ na wɔyɛ ho hwee a ɛnyɛ yie ɔtɔ bra enti ɔmane kwaye nase ɛhwehwɛ baabi kɔsoɛ ɛfiti aseɛ no ɛhu nti brenya ntumi a akyire yi ɔbrɛ bebrebe ti wɔnhu ɛbrɛ kompa a ɛna bɛwia no adeɛ kyia no pa no brenya ɛsɔre yi ɛfa ne bɔtɔ ɛhyɛ ne motom ɛto anakontu no so brenya ɛntwa kwantentena ɛte sɛ da enti ɔbrɛ yie ɔkɔ kakra na wapa atena kwankyɛn agye no mia ɔkwansini ansa na ɔsɔre atoa so biem odu baabi no ɔte nana ase sɛ ɛyɛ no ya ɔhwɛɛ no ohun sɛ nanamɔn ataatae ɛyi nti antumi antu na basɛm omie n'ani ɛkɔ so ɔne nkekaboa pii ɛtaa bɔ mpunimpu ɛba saa na ehu aka no amorafo dua sɛ aboakɔ no etwam wie a na wasi fam atoa na kontu no so obi nkɔ ana obi nso mba oyi ɛma ehu kan no na osusu sɛ wayera bra brenya ani ne ho so no ɔne mmarima bi ɛbɔ mpunimpu ɛma ne yam hye no oduru brenya ho pɛ ɛna ogyinaeɛ ɔbaako ebisa brenya sɛ danfo na o coin na o free Kenkan Me o Kenkan Me. brenya ebua no sɛ me free nante bre me ko chirubi nea ɔne brenya ɛkasa no ka kyerɛ no sɛ danfo bibi awu ko ho no nduru order na obesan asan brenya ebisa no sɛ adenti na o ka kyerɛ me se mindu nkrɔfo no ambua nea brenya ɛte ya ne naso n'ani so ekyim no ɛma wɔte hwe prɛkopɛ
n'ani so ɛtete no na wasane ne bɔtɔ no ayi mu nneɛma ohun sɛ wadwere ne nsa agu n'akyi pampee afei ansa na brenya ani ɛba ne ho so sɛ nkorɔfo a wɔahyia wɔ no ɛyɛ adwotwafo brenya ɛde n'ani ɛkan wɔn ehunu sɛ wɔnam baasia ɔbaako bi ɛwɔ wɔn mu a wɔyɛ gramo obu n'ani ɛkyerɛ ɔfoforo bi a okura duku a brenya ɛde kyekyere ne nneɛma no akoa no ɛbɔ hyɛn brenya ɛde duku no ɛbɛdwere n'ani akoa no mia duku no mu ɛma brenya tietia mu adwotwafo no mu wɔhene no ɛpa mmarima mmienu sɛ ɔmfa brenya nkɔ ntempa na ɔbaako ɛwɔ n'atikɔ ɔbaako ɛde n'anim ɛna ɔbaako nso ɛdi n'akyi ɔkwan no ɛyɛ hwiahwia afei nso wakyekyere brenya ani nti ɛyɛ a na wakwae afa wuram ɛtɔ baabi nso a na wasunti ntini bi ya ɛbia ɛkwan no mu na ɔnyɛ na wofam ɛba saa na adwotwafo no ani agye na wapasi die mu hwee afei na ɔbrɛ ama brenya topiti sɛ ogyina sɛ ɔhome nso a na akoa no a odi n'akyi no de aba agu no so eduru baabi no sɛ ɔhwe brenya mpa a ɔnkɔ afei nkurɔfoɔ no ehunu sɛ wɔde ɔhwe di brenya ho dwuma a ɛnyɛ yie enti wɔde ahoma ɛsan n'abakɔn efiri n'ase ɛtwe no ase wei mum ɛma ɔbrɛ nia ɛbaaya ne sɛ ɔbɔ brenya abomo nia odi n'anim no ɛso ne ti ɛna ne odi akyi no nso ɛso ne nan brenya deɛ sɛ ɔnenam hio onim hwee oduru baabi no afei ɔsane n'ani ohunu sɛ ɔwɔ akura bi ase ohunu sɛ mmarima no ayɛ baasa ɔbaako akura otuo ɛna ɔne banu no ɛkasa wei ɛma brenya ehunu sɛ nea okura otuo no ɛna wɔwen akura no ɛbra ne mfɛfo no ɛkɔ apobɔ no brenya ɛka kyerɛ nkɔfo no sɛ oh damfo Mr. akomo deme munya bibi kakra ma muindi hwɛ ahana bepe aduane edi akoi pa odi ma mempe brɔdeɛ baako bi ma onere ɔbaako ɛkɔfa brɔdeɛ kɔkɔɔ esa ɛbɛto n'anim brenya ɛde ɔkɔm anibrɛ ɛkeka Kenkan Me. ɔma no nsuo ɛma ɔbɔgu so afei ɔpempem ne tikɔ ɛkɔwura ɛdamum bi mu ɛtum ankyɛ koraa ɛna adeɛ saeɛ na ɛna bɛwia brenya ɛna ne mu no ɔte sɛ obi ehini ɛpono no ɔbɔ pitiri ɛnyane n'ani so ayɛ no totɔ na ɔnkae baabi a wɔwɔ nea ohini ɔpono ɛsɔ ne nsase ɛtwe no esi adi hɔ Kenkan Me. afei ohun mmarima a ɔkyerɛ no ɛwɔ kwae no mu hɔ no ɛwɔ di hɔ adwotwafoɔ ahene no ɛma wɔde brenya ɛbɛgyina wɔn anim obisa brenya sɛ kaka mi ampo ku amwasi anansio mitro kaka mi o minro kaka mi o kaka mi ampo ku amwasi anansio odom sesreku si anansi munomfwe nansio oh yeah adom 106.3 Kenkan Me dwumadie ɛna wasunkuso no ayɛ dedede ɛyɛ brenya ɛna ote ne ho asɛm no brenya yi ma no ɔsan to ɛna ɔtwerɛ saa ngoma yi ɛde to hɔ na below of Ghana languages for ne tintimi a yɛnyɛ bi ɛma yɛde ɛbrɛ woi sabre yi baabi a brenya akɔto adwutwafo yi nsɛm na de obubusa no deɛ yɛdeɛ yɛnim
die besie ene die obeka eti dasene no ye befa afiro no ne ahwe se esembe na brenya kura beka na no yie kura ene sen sabre na chi se enya senkuto a yenko onimonyamfo na ansa no Top Point Multimedia Institute Media School papa ya jatum Ghana ene wiase afara nyina mesi bedika ka kiro e be radio ene television ho adwuma de a ene the whole Ghana de ono bia mohye ene chese onya de wakora ne nyawura ho pe kora wie school yi se adwuma ho ye de Ghana nanso ha de onya wie pe kora ne se na adwuma we wura bia obenya adwuma ma no ho ato no nya bi di ahwe abusua no bomode ne fa de koho no na de ene gini se o ma 30% discount eye okofa form na 50 Ghana cedi pe na ne bonso eda form pepe na frɛ no 0244 022 778 0244 022 778 na che se wo frɛ no so baji wo so onumyafo so de o ye good papa onumyafo na we kakra bi amede kan ho Topman Multimedia na say uwie school so a ya ebe mo attachment e na se ubo ho modern so a job opportunity ni so de easy wow enti tutumrika na bra na be pick form na e sha adisua se ye wo flexible payment planner wo hu nso kra na school no person wo ye media na nso ntroni ne nko ade ye beboa wo enti na eno so e ka ho okay yo sabe ye cha pastor sempa pastor sempa ye cha papa o tell you oni mani ne ba asempa no so no me no aya yibio sa enche ye de ba betudwa okay wow and you fine pa yo yenhwe brenya bon to fa bi wo hwe de watase no kakrai na sesei brenya kra naja na onse brenya ewa agya no bebre onse se wo hwe eye brenya efri se ye wo na naja na nkasa wo no naja nuanom wafo mu nyina ase ninja najafo edo ha ni papa awu de ede ne eja no so ono so awu ama ni papa nua ba ko a owo sika nko bebo no no so amoa no dabi ono ne maa ya wa amoa na ne ho kire na afa asolfo bo ana eno so koye asem foforo no na enei obehye na kwantu ase ena naja a onim se ye ne papa waka no o ko ne nchen papa no so tu ne fo na omane hu se akontuo na wo betu no enye adeketoa se wono de keka no nko akontena krom ha ya baron pese obetena ne toso ntino obeso otu anamon na erei sene nani suade hunu a opese okoye ni petitru da che okonye bibi de bafie no okobobra na wo de bafie enti waye na adwo so obetu kwan na papa ne ma na futuo no ode ma no na mu do ese yen a ye mrantie ne mabawa ene mpanifo betie se futuo because obi ha wanyini enso so no se bi adwene na eda ne tirim na ye nkola adwene nana so onu de ameche no efise ensema oluman ne ka kire na ebi na wakwakoto akwamitwafo wo kwan ma amo akochini sese omu bebusa no ho asemi nana ohun ze ne nkomodisi enti no abrabo na ya bono they said they can beginning no nana unfa totroto you need to get a testimony, you need to pass through certain things say opese we di ye na wanfa bibi mu a enya dia betime di ye if is okonye ska kokko no wanfa jemu a nana entimi na niska betimi na niska mpa enukure pa na yemro yehwa de papa eni eswo katua yehwe ebra brenya nam no okoto akokura bi wo akura bi ase sabre no na ohiam wa pa de free papa yo na papa yi amfi no amwa no esanse papa na asemo kan se oye obi papa na de odi danase no eye bone no odi danase wi ase kra no ye fa ne niam ne cheze wo se owisu kasa bi kura sa wo se eni brain soja titintuma pa ife no eni brain soja papa bi edada kam odi ko adwabase wo se afa hye brem no tutu ye cheze tuma papa bi esombo na nipa etim fa koye na bra ofa koye no etina ko pe bebe ada eso papa ese enunti omwana de wo hu bi pen yenhwe se obi ye papa anase obi ye obi papa ne de boni etwa ne car na obi otini ba bia enkasem ne mfa no ho no na ono na
onya so akatua ye nhwe no nana enu ntina ewiase metu enipa bi afo because say kapapai ebo abrenya enkanya de a obefa ekwan no so anadwo no ama wakonya amrobes na akwakoche no but free say obi nso beye ni bi nti no ama papa no so ere ada no ho so but ya no ye ka se ebia ensuo fa wo ba enu kwa enu nkyerɛ sɛ wonnum nsuo ɛfiri sɛ obi a wayɛ papa ama na wie obɔne a enu nkyerɛ sɛ nipa na ɔno so ba no ɔno so yɛ ɛwɔ adwenbɔne na wonyine sɛ de wɔka no suro sunsun na de wɔka no suro sunsun but enu meyɛ mmra papa yɛ ɔn sɛ papa yɛ ade a enipa da sani bia no ɛsɛ woyɛ ma nipa ɔn sɛ Yesu Kristo anaasɛ ɔbɔ ade na ɔbɔ ɔsoro ne asase no sɛbi sɛ nana ɔde bibi bɛma obi a ɔno amfa ma wo but ɔde fa obi so and ɔnam obi so nso na obi ayeye enti na ɛka sɛ ɛnam dua so na ahoma yɛ dɛ ehunu soro nana wate ase ɛnam obi so obi mu a obi nsɛm o obi nsɛm obi yɛ de hyɛ obi nsɛm because obi amoa bi obi mua obi enti na obi anum obi a obi nso num obi enti na obi dum bi yɛ dɛ ɛwɔ hɔ no because obi dum obi enti na because papa no ya akenkanfo ne ka sɛ no ɔne ne ba ɛna edidi no mu didi enti oba no nso ɔno so kɔ baabi na ne ho kɔkyere na ɔno so deɛ na ɔbɛyɛ na na ɔhu sɛ deɛ tie enti na ɛyɛ den a obi mua ɛwɔ obi ɛsɛ obi yɛrɛn ɛhia wo so mua enti wo hwɛ nka kasa papa ne boa no efisɛ wo hwɛ abrenyan mefa ne sɛ obi tinkran na obi wɔ nsawam no wafa fam a bedu sɛ kyɛ sɛ buru sɛ wɔn obi firi suhum anante firi suhum abedu cycle ha na bras abre no hiamwa no na waamwa no wo hwɛ asɛm papa sa na enya asɛm papa na enya asɛm papa on sɛ enam ne obi di aye papa no so nti ɛna ama na da ne ho so ho ɛne sɛ wodi akyɛ de nipa nyinaa so wonya papa bia wodi akyɛ wonya papa but yɛn so nipa no yɛn sesa yɛn ne yɛ enipa yɛn sesa yɛn ne yɛ on sɛ enipa ne bi wɔ hɔ a ɔmo dane ɔmo ho odwan wɔbrenya de so nam kwae mu wɔnam muam on sɛ nana ɛte sɛ ana papa so nim sɛ firi baabi ɛwɔ kɔ no dan anim no ehu nana ebi te sɛ boys yi ɔmo sɛ ke a ɔmo ate atese obi free ebi akuma se ana baabi si a krama ho brase maame ma yɛ moa wo enso yɛ moa no owia wo enti no ɛkɔyɛ saa ɛbɛma saa nipa no ɔbɛfa ne sɛ enipa ebi a wɔ circle nyina na sɛ nipa ana boys ni nyina te saa mi wa no so obi nso bai so obedi pa enti na ya na yɛ nipa no yɛn sesa yɛ ne yɛ na yɛn fa bɔne enhyɛ yɛ tirimu ɛma ne nkɔka yɛ nua bi efi sɛ wo de wawie nipa ne ko nanso unua na ɔno no ba benya nipa ne nim adom no afɛ wa ma no nso ahwere ne chance na wate ase pa because ebi a wo de wawie ne kɔ but obi nso anka ohia nipa ne mmoa no wa ma no ne chance a ɛso onya no ahwere no ɛne gisɛm de to wɔn sɛ ɛtiefo mfrɛ sisi yɛ ni sɛ wo wayɛ obi papa na ɔde bɔne apia wo ka frɛ ana wo nso so a ɛnam enka obi bɛboa wo ɛnam obi bɔne bi a wayɛ nti no ama nipa no wanya saa mmoa no enti saa nipa no na momfrɛ yɛn na kyɛ sɛ ɛnyɛ kama paa ɛfiri sɛ wohwɛ a adeɛ ehia paa number no ɛyɛ 0302216561 ɛnɛ deɛ ɛne ɛtie fɔ no yɛne mo wɔ so paa 0302216562 yɛna mo sɛ yɛma mo brɛ na momfa montumi fa nkasa ɛti bɔ mmɔden na ɛfrɛ so 0302216561 0302216562 adum 106.3 deɛ ɛwoma no sɛ wayɛ obi papa na nipa no ɛde bɔne ɛna apia wo ka na ɔde ada waseɛ na wafrɛ ana wo nso so a ɛnka sɛ wonya mmoa firi obi hɔ nanso ɛnam bɔne obi de ayɛ obi nti no ama wo nso wokodu saa mmɔne amfa ma wɔ na deɛ ɛto berɛnya sɛ de bi ato no na wo so waba adom 106.3 Kenkan Me dwumadeɛ na wasongu so a wotie no saa berɛ a
obetumi aba na kyese yekɔ yanim na wano guso no hello me bacho memo odu adom 106.3 first and everything me den kuma wo fide no ujun kakra man nke pepa de udi tie no wo fan kruma hello aha wo de ne de hin fabrai me de ne se o hina emme paya asa wo be brew ho aye obi papa tese me ka de nim tade ayamia so bi mi obi a betumi ne nkrofo kihia ebo mpaye kakra na wo hwemu a obi o ho ba problem o de baba ebe ye yi ama obani me wo to no a se de bia wo se ni nua no yankopon nam no so ma bibi aye sie nanka bibi ni a o mi nua we de wa ya de nyame nsira okura keke no wo be wo se na wo dina baabi aye yi ama no afi na okoyi dollars ni cedis ni pounds o baabi enti obi ana obi aye ni bi bebre no ne ye pati no aha bebre enti no sa ukata wo hwe no ho a ahwe ya papa ya wonye bio ye bedo ase papa obi zumra hello me watch first and everything fan but ya from e wodi me trafi abna so edo yo wofa na so wo de ne de na ato wo no obi ayo papa na de bo ne twa ne car na asesei eja ese na me ye jumo na edu baby no obi a me train driving anko say obetumi aboa me was some position there be by eja oni mi say position e be nti manjini store na offer me say me ma just kan kwato ade emble no me koya say driving na me train no minje not know say on bapa nkofo our office eso ya wa mama ama afam but me no ahame yeah but sa yo ene koso na papa ya da se papa hello akra hey father okuapeman onyina wo design yankopon wa dum akuapeman ye hu ye papa ye na muso mo tere yes ye hu ye papa ere nyame ase father na wo de ne de hin akra me de ne se ablanti bia na me kire na ejuma na fe be wie obi a me kire wa ejuma ebe wie ti na ablanti ne akọwọ ma kire ejuma wura no na fe hu ejuma ne se e de ejuma na ma na me dwere ho na wo amakofa wo pie kura na me se ejuma na me nko aya nkofo ko bi ne sunti no mba ba church ko ejuma na ne so ne wo mo be hu ejuma na ne so ne sa ne me wie ya na ti me dwere ho na me se no ti me ko yi pre nya sa de ne gbeunda ba ne asema apomani yi ma wo se obi aya ne bone a me se ne kwan se me de sa de ne sunti se me de mo obi bi let's go obi nyamwa se me mwa na ejuma na boa fada onyame nhyira o yes Kristo nhyira ya multimedia school no ma me media me ni mo se ne baby tese okọ school ni dinti bi sa se oba obenya baby ada hostel ha oba obenya baby ada hia ne so obefre why ha on the on frɛ be chichi ni ba so ma tro number 19 yo bedamase yes oda say okuapeman fada nyame nhyira mu hello ene hello adisano ede papa ye ne so ketua onimanyamfo nana mo obi ba menye no sa hello obapa me wadru adom ye from na african fa Sasa me de se kakra yo na edia na atowo wo de ne de hin nene obi sinai na ọkọkọ ni si nyamwa ma me de mista mano ewi ati no me se no de akoyo de akọkọ wale nti me se me de ase me tin se me ye be na de akọkọ die sesen kwan be so e ba ne sei
So kata mi so ye adwuma o beebi. Many ba me ho so say no ware wo. Sane ko si. Nessa wona ubua no mas kuna diska bibia ma no diska na wa wisi wa diska no. Sa no ye. Oh. Jama wuzu da show mu say ene mo ba ma bia biuda. David. And the mayor. Na sesen ne say ndize ndimo anwale awale na maso. David. Oi. Enti ene na mum na disua no nka wadaroma say obi di boni apia wo ka nsese ka wo so say wo hwe na mamenka adeketu abi nche menua be on say bi na ato brenya yo brenya no ebia na nipa foforo a obeba won chen no ono odokan obofopa ba na ebia ono so ho kire no wamoa no na ebia ono so bibia de akoto no enu bi na papa yi amoa brenya ya ene wakwa adwudwafo akochini si ekuno so benya nko so bewu ti se that's ne enti no enioma bi wo ho a mamu maye mfa ne obi di ayeye efrisa sa enioma yi esi epa ewa abrabo mu nenso ne obi di aye wo no menhwe no ho dey entu obaba papa me ba cho ubesesa wadwena na wo hwe na yade suen ya se ne oba nsiri nim ne oba ga ye so no so ba be diska ko ana so no so ya adwenpa nti na hu nya se na bua sani papa so ho nti esese ni nyina no mpa bon so bam na nyankopon so ebia na de oba no nyame na yi no e papa ebebo anya sa betena sa na wusu nyini a enema ese yo ese oba na wa wo da wo obi ade ani me pen na se me na me bua wo de ne nyebi yati yada se papa nyame nka ho no sakra ho hello okay hello director aja meso ene ba udi ni be afrefi e femi nana because Africa so yo nana what you know edit hin e dey ne say ene ya se dey program ya ma mesua dey bibiri na die ese bi o ma brabo mi bia no ene program nti bejem na de tiene say madam fo pa ohia de semo moa nan yakupon fa me so boa no bibiri eko wi ase no na che okọ semi kra che me manager me kula me ma afa me so aboa ro no amenem so me chance pasa ya ene me ka se madam fo yekula wo US sisi a me no ka se enti ama papa ye ne de ama ene me sua de bebiri enti yese bia ne me je enti se akonya ba se bia obi hia me se mo wa dia our transport will say me so me boa ni pano ya dase papa yaji nkwa Yesu Kristo o nhyira wo hello se wanya dwempa edro hello hello Bosheba nana pebus ye papa ma de nyina me mo akwa ba baje yo me to baje Jacob ni searching yo ene wo de no a ato wo anase wo de na wo de no fa de ne baje na me ba cry ben 93 98 ya na mami bi a me ni kwa sorry enti wa mami ni salon c'est opon ebu a opon Saturday opon be 10 11 ansan ma ko pipa wona ma ko da na me ni kwa sorry enti what trust me no wodi e o mami eda na we na si aye wo mu no papa bi eni ni yire na ni yire no ono ni ba ansan odi ba be wale no enti ni step son awe dema enti mi free ko 31st night mi ba na mi be bo kios ma won vie na mi ko te be ko forward run na mi ko bisa se je be na ko no mu si woni o ko faga bi e be da salum o enti mi ko te mi shi ampa no bie salum na je no e ko e yes na wa uni be biada na u papa no mami enu mi anu usu I say u papa no enye mu no wu na u be biada e wen kran na mi di ko no ko dawa ade a obeye ni ave bi o family chief no sa e mama mi no kwa po mi gbe be fu mi be tan mi
Enti saa nneɛma no a ɛsie no sɛ next time me ɛnyɛ adeɛ a mɛyɛ papa bie nti nneɛma no a ɛto ho no na yo yɛbɛde wase yɛmfa dotwa to ni ana hello good evening ya me dio oba hima me friend kwa benya I friend my ring yo oba pa wo de ne de hin je wo de me so me de ne se ka so bi be ba me ne so hia mo ade me nti ndi se metimi ayi bi da me ho na le kwa me nti afọ me da dem na mami bi ka tell se wonya school feeding program na oni sta ho tina me wa sa sibi ono so ni opa me choice ope masase no na we sit down ana me so e kwan ho ana me dem say no ni one city enti also pasase sit so ni one city just all this na bae all this na be ka kire me say ope na nko akoye adwuma no wo ho enti me yes me de ma no ansa na me hu say oni hwe enti no na be ka dem so enye me support no na yenye na yenche I'm so okay and you go see that yeah obedie di say ebu kwa ye chro records no osuma obi betra me nchen etu records no e de koya ma wadi adwuma no e ko bob sia 10,000 and e de stati adwuma wadi adwuma ni nyina frene na wadi adwuma no waji wadwuma na adwuma na ye wo ye no abeje adwuma na firisem ono no kope adwuma ne bae na no nu ni ska oni baby obeye no na wo de wasase mpacho ana usika usadi wasase na usadi sika kan ho mpacho no na ye wo dia adwuma no na ye na dio na onu na ye wo dia sa na me oni sa nipa no anya me hwe me na ti area na me no ka se kwa me ntimi nsore me yare ena ma me no se kwa odi ma faso papa eti oyonko baba se na de wa fa sa kwan no so me do nyankopon a obo soro ni asase se nyankopon na de na nsa tu makoma so ena me ma ena kasa kire me because ma me no ya me mobo oba me nche ma me ma na aduane di me ye ni bibia me say papa about 11:30 na papa eat me mami eat me then awa bra doctor ka je me mami trans man na mbo me nti bi wa na me ma no abepa mo no okọ obeba betina ho sa pa me chawa nti me ma no ka no me ma me nye na me so oye me mobo wa se bi ya wure ho sem papa ye fa di otwa to na yemra asem ni awure ho sem o hello ayro ho me wura ho pacho papa oba me de me ka kora eche me ma me ne de na me ka menya mum normal ka me pe ko me de me to me ka ho ya producer na beje wo number no why me pacho ya papa se ube hu bi oni ya bese o kan kakra kire kan wasem ne kakra kire why na wo sia bema na oni bibia mu e papa na wo ne betra na wo de wakoma nyina ma lo fa ne se wo fa o brother inde oyeye a ono eyiwa ma akoware ne kuromu ni na wagya memba ama memba ni sanya memba no amo pese omo yiye e papa ni stress obia be ware a Antoni buye kame nko anka mo bia mpo ware wia da bia ware de nyame na ahyehye enti esese ye bom nyame yima yen ese yenya otwan wo bom ebi na mi ko wo mu ebi na ese ni nyame som yi ebi na papa o ana me nka me ho anka se be mi ni baby ya me wo tanka nyame nka me na mi nim nyame yi ya anka se mi nante asofo ana se amala na ofo so a nka se be ma bodam ya bibri
Yabaje wo number why enti producer no be kasa why enti aso yejaso producer no eno be kasa enti ensem bi ja are atiti enne me ra hopa ade ba ko pa sankofo na omo ye saade nyina omo nhye ne nso ne se nana unmu obi kwasea na wo fa wo hu nie o ewiase na e wo no nana enna ho sa kwawo de wadua eno no de wo bedua bia no eno na wo ebeso amwati ebeso ama wate because amako enso ya akoso akutuo ene amagoda eso amako de obi bone obi ayo papa ono na beju etise de 2020 ko yi de kra no ka se ono abefa wada ne kiosk mu obi kiosk salon a wodam na wo o mefa wo adamfo meda wo nchen a wasa akofa wo ba obi kiosk ama ebo adai wabodam ra na pam ono no ma ono ne da abonten ni hwe ye nua ba yi nso de ya nana tete na ewiase ne ewuguo no ho eno na obetwa bon tofa kakra me ngona ja minia me manu mabayi de ne mesre etiefo te se de mekaye no wa obi di bia ye no eno nkire se menye papa efri se ebia ne nipa foforo na oba wa akwan mu no e te se de enua ba no e kan se wode ni sika ahwe be ma onim se obe ware no nanso be ma ni yeye no wan ware no wo se wa pa ba otika bibi kire no pa na emane mpa ba ebi se na ebia wakohia papa efri se Dr. Shan Jina Hoy, or the Hawk, so any papa. Hey, what not to go in? Maybe I'll question us all on the Niabro. Nessa, or Timmy Conan. Now, so wait, dear. Aye, 100 one on no Subami Sabi, so there be any depending. I have no train woman empire, no more pie. Okay. Ninja pe na me koso na masre wa opeso media school bia media school Fred Topman Multimedia Institute opeso radio TV oye video editing camera obrofo ka bia use no cinematography that's right TV and radio uwie so attachment nso wo ho edema okay Fred 0244022778 0244022778 you better top man as papa so be boy 3 days prophetic prayer e koso papa e o kaso akole Ebenezer Junction True Faith International na 29 ya kopum 31st na chese eno no fo ni kire hono na enwosra no enyasem ketua na yegyina ye kobi ho na behumi me dey awrade akwa bosheba na oseibo nsu na shan akwa ene bobo bia no me de bro bidu bi kokwa dukumi so etachire na wotwese nei yade Kenkan Me dwumadi ebebro beloved Ghana Gogis eso na bo me nya nwoma ye Kenkan ye brenya ene nwoma ye kan ye na Ibano Santos na twere beloved Ghana Gogis ene tintim ye de brewo na se ne be se hiem ebrena ye bi mu yekote onsia ka se bo no nyame nhira mu nyina e mo nyina mo ne tia nya Jim FM